day. Menchia Komamo, Medindi brother Eli Soriano, my free members Church of God International. The person that turns a fremo, Namo Mekayan home, I was a mabako empire bomu, Debiera, a ya don't call the fat. Na yatumia bompaya many pegina, Nivia Sigina, a briar far here Emery. Abra yade apomodene enhyehyeye bitise ensa hohoro na yakentene edipedu yakwa akutia yade yemu no na tumi aboa ya ma yakwa atia amanehuni nanso edru ne ayarese biara ne wa tumi womu a esene Onyankopɔn amoa na yehia Onyankopɔn amoa yi sene ade biara ne danyina emfa ho ne asɔre a owo ana ɔsom a owo mu yɛn mfra yɛfra enipa a ɛwɔ wiase afa na nyinaa wɔdwene wɔnabusua ɛnafofoɔ adɔfoɔ ne enipa nyinaa daakye ho yɛma obi biara akɔ aba mo ne yɛn betumi abɛbɔ mpaeɛ na sɛ mɔpɛ hwehwɛ mu pia mama ne yɛn krataa yɛda mo ase bebree na yɛne da so ne sɛ yabesan atemonka Nyankopɔn enhyiramo. Muli po namin kayong inaanyayahan para sa ating isasagawang mass indoctrination ng Ang Dating Daan. Ito po ay ating pasisimulan sa December 6, 2021, araw ng Lunes, ika-7 ng gabi. Umaasa po kami na makakasama namin kayo upang mapakinggan ninyo ang doktrina ng ating Panginoong Yesu Krosto. Magandang araw po sa inyong lahat. Sa community clinic na ito, umaasa ang may 300 residente. Mamufa wate Liberia, bonje krodue mu no.
Omo do omo hoto empotem ya resabi so. Na hai na adwumayɛfoɔ no mpɛ na wɔ ha wɔn yɛ adwuma berɛ ɛnyɛ sɛ wɔn a wɔhwɛ ɛyɛ bɔngye kuro dua mu nko ne nkuro a atwa wɔn ho ahyia wɔn dadwene kɛseɛ paa ne nnura wɔnnie na adeɛ a ɛho hia wɔ ha yi no ɛyɛ nnuro a yɛnnie ɛfiri sɛ mprɛ pii no yɛ a ne yɛni nsuo yɛni nnuro ɛno ne yɛ haw ayɛtwa sɛ ayarefoɔ twa kwan sene bebree aba ayaresabea yi nanso yɛnya hwɛma wɔ mo agye yɛtwerɛ nnuro ma wɔ no yɛn ne yɛ ayaresabea no tebea wɔ mu yɛfa atorankyɛm ne amanneɛ bebree mu na kane no aban na yɛ wɔ ma yɛn nnuro na sɛ monya mfa bi mmaa na da biara ayarefoɔ apemfoɔ bɛyɛ nipa aduonu na wɔba ha sei na ɛsa ne sika wɔde bɛtɔ nnuro nti nnuro ne nnuane nnuro ahodoɔ ɛyɛ ade a wɔhia sie no sɛ tebea mu nipa mmienu so ne yɛhwɛ abɔfra no ne ɔmaame na ama apemfoɔ yi wɔhwɛ wɔn tebea na ɛyɛ na etu akoma sɛ ɔmo bɛba fie abere a wɔnom nkuta adu papa bi ɛmfa nkɔ na ne sɛnti no ɔmo mma bio kora ɛresɛ ɔmo ni sika ɔmo de kɔkɔtoto nnuro. Hindi lang ang mga buntis, kundi ang maliliit na bata ang higit na naaapektuhan kapag nagkukulang ang supply ng gamot sa lugar. And when I get money to buy, I also will be worrying because when no medicine to the clinic, all we take our children will carry them eat. It will be money. So we pray that God should help them at least. Somebody might help them with medicine to the clinic for yes, sika. Enti yempa yebone say. Daachimbi obi ba Nakarating sa kaalaman ng Members Church of God International o MCGI ang daing ng mga residente. At dahil MCGI cares, agad na nagdala ng kahon-kahong gamot ang mga kapatid. May pambata, mayroong para sa mga buntis, may dextrose, bakuna sa bata, gamot laban sa malaria at iba pang for using of God International to bring this little token to this clinic because we are really in need of drugs and they brought it surprisingly to us. So we tell the Almighty God, thank you for them. When the presidents come and they receive the medication, it's a help for us, also it's a help for them. It will boost our morale. But if I was sick and I went to the clinic and I was able to recover, so it is a help for us, it's also help for them. And we also praise God. Ang kaisa-isang stroke patient ng klinika na isang bulag at ulila na rin, sinamahan ng mga kapatid sa ospital upang maipagamot. And besides bringing drugs to this clinic, I appreciate God for you people, for our patients that you people are taking care of. But we appreciate God for you people. Thank God for you people so much. At upang malubos ang kanilang kagalakan, pinagkalooban din ng MCGI ang mga health workers ng libreng grocery items mula sa MCGI Free Store. Salamat sa Diyos sa isa na namang mabuting pagkakataon na ating maipadama sa ating kapwa ang pag-ibig at paglingap ng ating Diyos Ama. Nam yeso ni atumi apae Onyankopɔn do awoma inipa nam yeso atumi aka Onyankopɔn kɛseɛ na obeye nhyira everything Gagantihin sa wontumi ntua oka mga ganap. Sa Diyos ang lahat ng karangalan at kapurihan, magpakailan-kailanman. Milyong salamat sa Diyos!
Sumaatin po ang kapayapaan ng Panginoong Diyos, mga kapatid, at sa amin po. Free again yung kupon kaya ginarianom ne ahoho wa humanso. Abi oye the radiasi. The return sa from say omeka ye ho ama ye mo wenyan kupon paye. Sana ye besha si esua yan kupon asem. Yen paye bone se enentia si mo bebue awo nesim. Mo ma ye gina ye mo paye ni. Panginoon, naming Diyos, Ama naming makapangyarihan sa lahat. Arade yan Sa pangalan po ng iyong bugtong. Aja Tete Atempɔn. Muli po kami amang Awawodaba Kronkron. alay po namin ng isang taus-pusong Ebio yanyina yaba w'anim kronkron adija. pong mabuting pagkakataon. Awurade yɛbɔ yɛn akoma mu aseda afɔdeɛ. Kami Sɛ wama akwanya pa foforɔ aso yɛn so. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛhyia mu na yɛato wɔ so wɔtie. Salamat po. Wɔn nsɛm kronkron. Kami po ay Yɛda wo ase, Agya, buksan po ang sɛ aberɛ biara yɛbɛsua wɔn nsɛm no. unti-unti na Yɛakoma unawaan ang iyong abue. kalooban sa aming mga tao. Na nkakra yɛate wo pɛ a wɔwɔ ma yɛn no ase. Yɛn nnipa nyinaa. Bago man lamang po sana kami tuluyang Aberɛ nyinaa hunu yɛn nyinaa mmɔbɔ. sama-sama ka po namin amang Ansa na yɛakɔ yɛn ho megye mu korakora. mapagkalugod sa iyong kalooban. Na yɛn nyinaa yɛatumi asom wɔ asetena yi mu. Samahan mo po Yɛpɛ sɛ, bawat Agya, nagsusuri ang bawat nag-iibig yɛyɛ w'apɛdeɛ. Yɛsrɛ wo sɛ ka yɛn mu biara a wɔresua wo nsɛm. ito po ang nakakakilala Obiara sa lahat. ɔpɛ sɛ Sana'y wɔn akoma mo kami, Ama. Ipiling mo po kami aba wo nkyɛn sa nyinaa. iyong Agya, wo na wonim yɛn mu biara. ito. Yɛsrɛ wo sɛ fa yɛka wo mamfoɔ ho wɔ awieeɛ mmerɛ yi. Mga labing may karapatan na pumuri at maglingkod sa iyo. Yɛsrɛ wo sɛ, Patawarin mo kami, Panginoon, sa marami na frɛ akra bibire a wɔbɛtumi aba abɛhwɛ wɔ animuonyam. Yɛn Awurade, yɛsrɛ wo sɛ bɔne bibire a yɛayɛ tia wo nyinaa, fa kyɛ yɛn. Nhwɛmmɔdie a yɛdi wo nyinaa. Pangunahan po kami sa aming mga Yɛsrɛ wo sɛ soma Honhom Kronkron imumunawa ng malalim sa aming mga puso. ma ne mmɛdi yɛn anim kan bere a yɛsua wo nsɛm. Maging baon Yɛsrɛ wo sɛ fa wo nokorɛ di a yɛn akoma mu no ho a. Ka yɛn ho ɛberɛ a yɛyɛ wiase yi mu akwantufoɔ. Awurade Nyankopɔn, yɛda wo ase. Wɔ wo dɔba korɔ no din mu. Amen.
Ang kapayapaan po ng Diyos Ama at ating Panginoon Kristo ang manatili sa atin at kasama po ng ating mga kapatid sa Church of God International. Muli pong tayo Asumugye free agenya nkupon ni Awurade Yesu Krosto entena nyinaa koma mu na yene yenu anoma wo free members Church of God International ebio ye da Awurade ase say ensatumi aka kwenya pei nedei wo Philipia maimu babi biara mu kuro mu mmerɛ mote yen ka wo mu biara ne kasa biara muka mo tie ye wo mu biara no ye da Onyankopɔn ase say yetimede yen wiase nyina Twerɛ Kronkron Adesua hwehwɛ so yo ka ye no ho ne ye brother Eli Soriano ani anom ye nchi akoma mu nyina babi biara amowo aseda nka Onyankopɔn se ne de yen satumi aka kwanya pɛte sei na me kai se yung sinasabi ni Santiago kahit de nsensem bi jamo honhom a emankwa sede on tene Yakubu aka ye no empo enuanimro na enema ahodo wo ne pedua ni mu a yehia se ye de beso enkwa asene no se unipa no ade a ye nkwa eni wo mu a untumi ntena se evese no na so enipa asene enema no mo ba kwa mepese mekyerɛkyerɛ mu kyerɛ mo berɛ mu no yung binasa natin kahapon na ay di enra kinkan ye matagal nang Pharisee ne Sadduceefo no awo asomafo ne enyuma mu paniniwala ye honhom atena asase su akyere ye gidi a atena nipa mu akyere sinasabi ng mga Saduceo na wala mama yen kinkan asomafo nyuma tie de no mi ensankyema de no ntimo watwe Acts chapter 23 verse 8 na Sadduceefo se wusɔre in ho honhom in ho na abɔfo in ho na so Pharisee de wagye ne nyina di Sadduceefo no nye ho abɔfo inni wɔnom nye wusɔre ɔmo nye wusɔre inni dara so na wɔnom enye ahonhom inni ng mga Pariseo dan so sa dalawang grupo na nung araw saa no ma nyina Pharisee no gidi panahon pa anenti saa kuo mienu an na wɔ tete mmere mu no bahagi ng paniniwala wɔnom baayɛ akyere kayo'y abadadaada isama kong sɛ isip. asono obiara ne gyidie Bakit ngayon merong Napɛ sɛ naniniwala na may Diyos at meron Meto- namang hindi naniniwalang may Diyos? nhyɛ frɛ mo na metwe mo adwene si Naniniwalang may yɛn Diyos. so yɛwɔ nnipa binom wɔ hɔnom a wɔnom gye di sɛ Onyankopɔn te ase ebinom nso sɛ Onyankopɔn ni hɔ wɔn a wɔnnyi sɛ Onyankopɔn wɔ hɔ no saa ara so na wɔnom nye nnɔma foforɔ nso nie wɔn a yɛse Nyankopɔn no a yɛfrɛ wɔnom atheist anaa wɔn a wɔnnye Nyankopɔn nie no Stephen Hawkins Siyang pag-asa na mabubuhay siya mag-uli. Wala na wɔwuiɛ a wɔanyɛ nidasoɔ biara sɛ naniniwala ɔbɛsen anya nkwa bio ade ntira ɛfiri sɛ wɔnom ɛnyɛ Stephen Hawkins na ito nabiktima wosɔreɛ ni nni Darwin. saa Stephen Hawkins yi Biblia, Charles Darwin Diyos, adaadaa no ang lahat ay sɛ Twerɛ Kronkron nyɛ nokorɛ na Nyankopɔn biara ne baabia wɔn na ɛsɛ sɛ biribiara firi revolution wɔn sɛ firi Big Bang ne primordial soup mu ɛna evolution na afei natural selection ɛnɛ alam niyo, this will set many problems nnipa wu in ɛde ɛkeka ho wɔn wu akyire hwee ne hɔ bio capacity to think what is justice and what is na sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔbɛnya adwene ne ahoɔden bi adwene atɛntene ne deɛ ntene no wɔn mo anya bi isip. Alam natin ɛyɛ ade a ɛwɔ nipa mu sɛ nipa biara wɔ adwene sa atin most of us yɛmu biara wɔ adwene a yɛbɛtumi de ato adwene ehunu ne yɛtene ne deɛ yɛ mfomsoɔ those men ɛyɛ ade a ɛwɔ yɛ nyinaa mu ane may mga ebinom bɛtumi yɛ firi mu mentally or physically wɔn a wɔn adwene mu ɛka wɔn anaa wɔn a wɔn adi dɛm meron tayong reasoning power nanso nipa dodoɔ no a ng Diyos yɛwɔ yɛnkasa yɛadwene towa uli ahoɔdene judgment. yɛwɔ ahoɔdene a yɛtumi de dwene Walang
sɛ Onyankopɔn ni hɔ, sɛ wusɔre ni hɔ, sɛ atemuda ni hɔ, sɛ abɔfoɔ ni hɔ no. Nipa bia wadwene betumi aka akyerɛ wo. Enti wopa akyerɛ sɛ ɔbaa bi a wɔnam ne baa bi a wɔmpɛ ne ho asɛm. Na obi ate na ato ne mona. Yato ne mona wiye. Yase twitwa na mu yakum no ase twitwa ne funu no nketenkete de ama amoare a. Nti wopa akyerɛ sɛ wawu kwa. Isane awudi sem ne yatirimuɔdene a obi bɔɔ no no nti wopa akyerɛ sɛ nipa no a yato ne mona ne yɛtwitwa ne sekan ɛde ne nam ama aboa bi awie no. Nti asa Yankopɔn anya hwemfa ho. Saa na mopa akyerɛ na. Ɛne yɛsɛ ewia sɛ yɛte nkamfa so obi ani so. Awurse nipa dodo no a ɛtɔ sini. Awurse mekai saa abebu yi. Asasi nko adɔs. Asasi mu nneɛma. Adɔs ma die nipa hia enye nipa dufo depe. Asasi wa ahoɔden sɛ de hia nipa biara obetumi de amaye. Nanso asasi ntumi mmaye adufo depe de a enipa panyina. Enti sunsan so ɔhwɛ ade ne beba. Isane sɛ nipa dodo no a ebinom kɔm de wɔn, ebinom yahye wɔn so. Ebinom asɛe ya kunkum binom ɛfɛ yɛsisiri wɔn. Abɔdoma bi ana abɔtɔfoɔ bi a ana abɔfra ketewa obi nyinsɛne no wanyinsɛne no awo owie no ɔto akwala no twene bɔɔlam nti opa kyɛ sɛ asa ti atemu da bi ani hɔ nti Nyankopɔn anya hwee ɛnuanom yɛwɔ atemu da wɔ hɔ ebebu nipa biara ten sɛ wɔkasa atemu da ani hɔ de a ɛne bɛba sɛ biribiara a wɔ ha na so ni mfaso yɛabrɛ agu pa ɔwɔntɛ ne Paul kan. Kung ako'y nakipagbaka sa Efeso laban sa mama yenking kay 1 Corinthians 16:32 o kuma mene emwa ko no Efeso no me kunu nipa mu a anka eyemfaso ben eyemfaso ben se ufuo enyane a ene emma ye nidi na yenom na wɔkyena yawu. Sɛ wusɔre ni hɔ a sɛ wufuo nsɔre bio a mama yi ni di na yewu. Na so Paul sɛ mene mmoa ako wɔ Efeso ɛmfasoɔ bɛn na ɛwɔ mu wɔ atoro nyame a wɔ Efeso wana woye atro wasini atro nyame wo Efeso Paul ne won mo konye sanka wusɔre ni hɔ a atemu da ni hɔ a ene ade me ye na so mfaso ne sɛ amane hunu a me fa mu de kan sempa ene sɛ wusɔre bi ni hɔ a so obi anya ne mfra wufo mu a ene sɛ ya kan sempa no abregu ti sa na ɛtɛ de ni di na ye no me sɛ de na ra ye bewu na sɛ wusɔre ni hɔ a ɛbɛba sɛ ne Kristo wu kwa ɛna ɛbɛba sɛ ya bregu yɛnto so verse 13 na sɛ awufuo sɔre ni hɔ a sɛ awufuo sɔre ni hɔ a na wanyane Kristo nso na sɛ wanyane Kristo a na yɛ na senka yɛ ɔkwa na mogidie nso yɛ hu biribiara bɛyɛ kwa ɔbɛsɛ wosi wusɔre ni hɔ a ɛne atɛntene ne biara ni hɔ anyɛ hwee no ɛne biribiara bɛyɛ kwa enipa wɔnom anya ahotɔ wɔ abrabɔ yi mu agye wɔn a ɛwɔ sika dama wɔn a ɛwɔ kaya kɛseɛ wɔn a ɛwɔ kaa fɛɛfɛ wɔn a tete dan kɛseɛ mu wɔn tete wiase nkuro nyinaa mu bi wɔn agye wɔn ani na so nipa dodoɔ no a
One month na si say may-ari ng majority ng lahat ng wealth ng mundo. Imagine nyo, na ang mundo halos 15 pamilya lang ang may-ari ng halos lahat ng bagay. Ngayon, enkamaya say pagkagano ng buhay sa abusua dunum pe ay, ena wa asase so parang maraming ape, maraming asase so yamfa ne say abusua dunum pe na omo di yie omo ani agye omo di sikabotini wa asase so enti aba saa no a ene ahiafo no a yesisi wo mo achim wansagye wo mu sika ne nso e nti wo mo mfa wo mo hunkodi ana may espiritu ng buhay na Arianom, ibigay ng buhay. yawo enkwa honhom bi wo ho At yun ang hindi pinaniniwala. yawo nkwa bi wo ho no mo a anase honhom bi wo ho no mo mankwa Hindi sila naniniwala sa anghel, hindi sila naniniwala sa pagkabuhay na mag-uli, wan ebinom nya honhom in sa espiritu. ebinom nya bofo eni wan mo nya wusori eni Pagkabuhay na mag-uli, naniniwala sila sa espiritu, naniniwala Ani, sila sa anghel. Farasifuo Talagang anghel, agye abofuo espiritu, wusori ni ya honhom di Sadokifuo no wa mo nyi yen mu ni itinataguyod ng ating Panginoong Kristo nang mangaral siya ng unang siglo. Merong na kwasma talagang wo mo se yene ade na Awurade Yesu Krosto eka etimire mu no espiritu ampa wusori wo ho hindi pinaniniwala atemu da wo ho ista. honhom Kung ano-ano ang bi wo ho iniimbentong yen mo ne niyoma wana wonye nyankopon ni nimpeso obagye atum Awurade Yesu Krosto ka sa no ma nyina wo honhom wo ho Biblia tayo, atemu da wo ho wusori wo ho ang buhay nang gagaling sa espiritu. Sa isip wana mo keka se ng nipa nkwa de fiti ya pa ne bae Espiritu nga ang bumubuhay. Sa laman ay walang anumang mama yen kinkan Yohane ngoma ang mga etin senchemu adusia miensa John 6:63 honhom ne de emankwa honam de anya hwe sema makam no ye honhom ne nkwa weaken it sa King James Version. Sa Revised Standard Version, it is the spirit that gives life. Revised Standard Twerɛ Kronkron se na honhom ne de emankwa eye honhom ene mankwa anti opa famframa mframa pa ne de keka ho biara Energy beyond the earth. Expose mo sa araw, expose mo sa radyo. na emfa ho ne amanehunu a Mawakan ng isang primordial omo de nipa befa mu omo pa omo mfa eye nyinam kanea ahoɔden ne efiri soro ene ya enuane nuru ahodoɔ emfa nhyehyɛ omo primordium soup ni mu enye no ne be mankwa na saa honhom ne firi nyankopɔn home mu eno ne ma ennua enkwa ama enoma enkwa saa honhom no ono na ọma asasi so mu wadoma enkwa abra we nyankopɔn ka se kasama doon sa salita niya yung order niya na bukas na dagat. Ibig sabihin ng mama ng dagat, nakita na natin kahapon yung salita na yon na lumitaw sa dagat. nyankopɔn ka se nsuo no nnɔre abɔde ɛte ase pii na ntakraboa ntu emfa asase so wɔ ewiem ɛno nti na ɛpo ɛwɔ mu abɔde bebree Hebrew asɛm no yɛ shawrat merong galawan ang dagat, bukalan at mag-produce ang dagat ng mga gumagalaw na kinapal na may buhay. ɛpo mu akɔ ne yabadie Abundance, yun ang kahulugan ng ɛpo kaya nagkaroon ng buhay kasi adɔre abɔde bebree nandoon yung buhay. ɛno nti a yɛwɔ nkwa wɔ ɛpo ase no ɛwɔ sɛ nyankopɔn asɛm no mu na nkwa wɔ sɛ woka sɛ nsuo ne nnɔre abɔde ɛte ase abɔde ɛte ase pii enti deɛ nti ɛma ɛpo mu abɔdeɛ enya nkwa no ɛyɛ nyankopɔn nsɛm a wɔkaeɛ enti na ɛpo mu mmoawa ewiem nnoma asase so ntɔteboa
ne mo awore ade Nyankopɔn mu nsɛm na ma wɔn mu nyanka asɛm kuro ya no wɔka kyerɛ nipa Nyankopɔn bo nipa wie no wo hu nkwa home gu ne hwene ana wo nipa bɛyɛ wɔ krate asefo wɔ sɛ de Twerɛ Kronkron no sie asɛm a ɛwɔ ha yi ɛka sɛ wo Nyankopɔn hu nkwa home gu wo nipa hwene mu no kasa nkyerɛ se afoforo mu na sɛ nkwa home nkwa home na wo nipa bɛyɛ wɔ krate asefo nkwa home no yɛn egina hɔ ma honhom yɛn buta yɛn tɛ yɛwɔ kasa nkyerɛ se ni bia na hindi pinaniniwalaan ng mga amplified Twerɛ Kronkron. Papatunayan natin ngayon sa Biblia na yung Espiritu nagbibigay buhay yon, nagpapagalaw yon, nagpapagalaw. Kasi honhom a sadoki sano nyini pamochowo yɛbɛdi ho adanse wɔ Twerɛ Kronkron mu sɛ saa gidie no ankrɔfoɔ keka sɛ wo Nyankopɔn bi ani baabia no saa de na yɛ honhom bi na yɛ nkrɔfoɔ mu adwuma nti ɔmo keka saa nakakapagpagalaw talaga yung Espiritu meron talaga niyan hindi lang maniniwala talaga ade biara honhom no betumi a yɛ honhom no betumi a kenya nipa honhom no betumi a kenya mmoa abɔde biara te ase ɔno no kora sɛ honhom betumi ama enioma akeka ne ho hwɛ ɔhwɛ saa kabrekyerɛfo monhwɛ adunsifo yi ɔmo honhom akuta wɔn mo nya honhom papa ano na espiritista ng kulto nila tawag doon spirit of the glass silang sinasabi yung hawak nilang glass na yon yawo de wa mo fa ne sɛ ɛyɛ ntoa honhom sɛ yɛwɔ nua bi a kane no na ɔka saa nkabrekyerɛfo no ho na ɔka kyerɛ me sɛ ade a wɔn mo yɛ ne sɛ glass no wode wɔn nsa besi so ti na yɛ hahan sɛ glass no wankasa mu ɛyɛ edi akwaneaba wode ɔmo de ɔmo nsa si glass no so enti ɔmo de ɔmo nsa si glass no so a na glass na atwa ne ho a de ɔmo akɔ akɔsi ɔmo nsa mi sɛ ɔmo bisa na no yie so sa internet yung nakita ko nung ako ay siguro mga na medyo so wong nkɔmmɔdie afidi so na doon sa Hilton Hotel sabra na medi mfidi nsia na mihunu biribi gumagalaw awo Soha Hotel tayong parang yung medium buo no wankasa mutumi di malaking board him abara obi ankutam na buo no wankasa mu nenam pag nagtanong yung gumagalaw yung ɔmo keka nsɛm gu so batong kortim pusong bato na may tali obi bisa asɛm bisa bi a na buo no para gumawa ng adane ayɛ te sɛ ɛyɛ tanong ng medium te sɛ de ahoma so mu no na amane akɔ baabi a ɔmo atwerɛtwerɛ nipa na obisa ne nsɛm bisa no ɔmo asɛm aboɔ no adane akɔ akɔto hɔ mahunu yɛn kabisa medem yankasa mani wahunu sɛ yɛwɔ ne ma binom wɔ hɔ no mo a sɛde yɛfrɛ no wɔ Twerɛ Kronkron no mu no ahonhom tumi ma nneɛma ahodoɔ mpo tumi hinhim anaa di akwaneaba te sɛ aboɔ onua bi a ɔwɔ Santa Maria Bulacan nung hindi siya kaanib sa iglesia meron siyang ganyang power bubuksan niya yung isang kahan ng posporo yung mga posporo tatayo na mekae kabrekyerɛ ne bi sasayaw yung posporo ɔsɔ matches no na matches no ɔsɔ a na wɔde matches dua no si hɔ na matches dua no ankasa mu ɛredi asa ɛnuanom ɛyɛ nokorɛ sɛ ahommɔne wɔ hɔ mmea mede m'ani wahunu bi Onuabarima Kani nga wɔ Magalang ɔyɛ babere wa bi
na saa baabere wa no enuanom frɛ me ka kyerɛ me sɛ yɛwɔ nyɔnko bi ai ne tem potem hanom yɛsi ahomfi ɛte ne mu na mebisa wɔn sɛ musi de hu no yɛ mmerante wɔ ahoɔden fuo no ɛkɔso wɔ ne mu nanso wɔn mo ntumi amfa abere wa no wanto so nti sabe na madi 22 years nti na meyɛ mu hyehyɛ me nti yɛkɔduru hɔ no mo no mehu abere wa no n'ani kosua ne nyinaa dane kɔɔ wohwɛ n'anim a n'anim ehu ne ne asesa ɔkasa te sɛ akokora akokasa sɛ ɔbarima yɛ wabɔ anaasɛ ne mɛn ɛsoso that's why ɔyɛ abere wɔ betumi te sɛ deɛ wɔ ɔkasa te sɛ ɔbarima wa mu tumi hu ni sɛ honhom bi te ne so ana honhom bi aba abɛhyɛ ne mu mmarima num ntumi nkyekyere no nti ɛbra no wɔbaa no teatea mu no ɔyɛ ɔbaa na so ɔde ɔbarima ne ɛna ɛteatea mu nti abra na misa nti na mehunu deɛ menye nti ade a meka yɛ ne sɛ nuanom mama yɛ mmpae ɛrusɛ na ɔnyɛ yɛ asɔreba na ɔkɔ catholic nti meka sɛ ansa na bɛdi kan abɔ mpae yɛ nto dwom nti ɛbra yɛgu so to a yɛyɛ adwuma ma wɔ Nyankopɔn no nti yɛto dwom no yɛto a yɛyɛ dwom afide maame na dwodwoyɛ ɛkyerɛ yɛbɔ mpae no n'anim kosua ne dane yɛ wotumi hunu sɛ sisia deɛ waba tebia papam te sɛ wɔbaa Magdalena, pitong espiritu ng mga demonyo na lumabas. No correct. Dia Twerɛ Kronkron ka no. No correct. Twerɛ Kronkron no adi ho adanse yɛ sɛ empo Mary Magdalene ahomane enso Pero naniniwala po ako mga kapatid. Pene free mu. Sɛ ɔbarima no ɔwɔ gathering. Nakita ko ito yung Kasi megidi enuano megidi sɛ ahomane wɔ hɔ. Me mo me yɛ ɔdanse ni ɔbaa bere wa no ni yesi yɛ nyinaa akyiri no. Obenya abotro bɛyɛ wɔ nua mpo wɔ asafo ni mu. Ayɔkɔpem da owu yɛ no. Ɔyɛ papa brother Daniel mpo ne kasae. Afɛ no Onuabarima kanin. Saa baa bere wa no. Ɛbɛda yɛ akɔma so. Na ne mu no mahunu sɛ naisip ko si Maria Magdalena napamahal sa Panginoong Jesus eh. Saa wɔbaa no Ito hindi ko alam. ɛbɛpɛ n'asɛm te sɛ Mary Magdalene ɛberɛ a ahomane nso firi ne mu no mpo Nyankopɔn Kristo pɛ n'asɛm Mary Magdalene Awurade Yesu Krosto tutu saa ahomane ne firi mu Kristo kura kaeɛ menyame na mekaeɛ ɛwsɛ minima ahomane dodo a efiri saa wɔbaa no mu ɛwsɛ nanso medie mi hunu ni ɛto no na ɛkɔka nsɛmpa no magalang pampanga no ɔyɛ emu aba ne bi na ho adene mmarima no mu mpo ntumi nkyekyere no ɛnuanom ɛyɛ no korɛ sɛ ahomane wɔ hɔ sɛ abaya ketewa ne te sɛ barima ne ɛyɛ no korɛ wɔ honhom ahodoɔ mmienu na wɔ hɔ yɛwɔ bɔnsam honhom ahonhom afiri bɔnsam ɛne yɛwɔ Nyankopɔn deɛ yɛwɔ honhom afiri Nyankopɔn na yɛwɔ bɔnsam nso honhom wɔ hɔ yɛn nso yɛ nneɛma a afoforɔ nso mfa wɔn ma adwene nni akyire wɔn a ɛsɛ Nyankopɔn bi ani baabia no ɛyɛ honhom ne deɛ ma nkwa ɛnyɛ primordium soup biara at minumura pa ang Diyos eh. Kung ano-ano tinatawag sa Diyos ng mga... may kasansa mi ama gidifo ɛnyɛ wɔn a wɔnyɛ Nyankopɔn ni ade ɔmo nyinni wɔn san kora di Nyankopɔn atem ɔmo de di hunu ahodoɔ no ana frɛ wɔ Nyankopɔn nti ɛtɔ da menso
Bidi wɔ n'atam no bi ɛwɛsɛ wɔn ka nyansasɛm bia ɛmfa wɔ Nyankopɔn ho. Nanso nipa wɔn mo adwene mu abue. Sɛ wɔbɛhunu neɛ ɛkɔ so no. Wɔbɛhunu neɛ atwa yɛ ho ahyia no. Sɛ ahohommɔne ni hɔ a wɔde yɛ wɔahwɛ. Sɛ ahohommɔne ni hɔ a agya a wawo ne ba na abɔfra a wadi mfie mmienu wato ne mɔnaa no anuanom ɛnya ahohommɔne. Sɛ ɛnya ahohommɔne a deɛ na bɛka agya bi ama ne ba a wadi mfie mmienu ɔbɛto ne mɔnaa. Yɛde enim sɛ agya bi adɔ ne ba. Agya bi a n'adwene yɛ adwuma bi adɔ ne ba. Na sɛ wote sɛ obi agya bi ato ne ba ketewa a wadi mfie mmienu mɔnaa. Wa mu bisa ho sɛ deɛ ne pia sɛ nipa ne ma ne yɛ sa ɛnya ahohommɔne. Adenti ɛna ne nipa bebree no enum bɔne na wɔ mu die wudi sɛm. Awesɛ honhom bi na ɛyɛ wɔ mo saa. Atɔda a wɔn num bɔne no adubɔne honhom na ma wɔn kodi bɔne. Wɔn a wɔn mo nsadene no apɛtɛhye honhom ma ne di nkwasiasɛm. Anuanom yɛ wɔ honhom bebree na wɔ wiase. Yɛ wɔ honhommɔne bebree na wɔ wiase. Wɔ nipa honhom bi wɔ ne so bɔne adidi ne mu no. Epia ne ma ne kɔyɛ abusudeɛ. Epia ne ma ne kɔdi bɔne a ɛyɛ bɔne a ɛrem. Atɔda a ɛbɛyɛ ɔnwanwa. Hwɛ utumi hu sɛ akokora bi a ɔno mpo de wɔn mo nsa ɔno mo adubɔne atene onum adubɔne. Adwene mu da hɔ. Nanso akokora yi a wɔn mo nsa no mo adubɔne na bra na yɛre ni hɔ no akwakoto wɔn wane na na nti wa hwɛ a ɛdeɛ na yɛ nipa yi mu adwuma ɛyɛ ahommɔne. Mama mema mo nhwɛsoɔ baako onum nubɔne onum nsa onum ntampe deɛ honhom na wɔ saa no ma no betumi ayɛ wɔ nie ɛmma waadwene sisi so pɛpɛɛpɛ. Obi a wɔpɛn sadene nsadene ɛma wɔdwene nkwasiasɛm adentira ɛyɛ nneɛma a ɛwɔ nsane mu anaasɛ nubɔne a nipa no ɛnɛma ɛwɔ mu ne ma nipa yɛ bɔne. Ɛwɔ nipa bi ne mu hɔ no mu a wɔn nom nsa wɔn nom ntampe hwɛ n'anim a ɔyɛ correct nso bɔne a wodi no odwene ho a wɔnte aseɛ. Ibiza ho sɛ deɛ mpa na ɛsɛ ɛyɛ ahohommɔne. Da bi ahohommɔne ɛyɛ nipa mu adwuma ma wɔn di bɔne. Ahohommɔne bebree no ana ne nam wiase. Da ang saksak patay na sinasak. Adeɛ mpa na bɛma obi a wonyɛ no hwee nso no ɔtan kɛkɛ. Ɔnyɛ no hwee o. Wɔtan no kɛkɛ. Ma ne kodum pɛmpɛn so obi mpo so wɔwɔ nipa ne sekan. Nipa no nso wɔwɔ ne sekan bɛyɛ mprɛ wɔ ha. Eti saa nipa bi saa no onua wohia nkyerɛkyerɛ mu biara bio ɛyɛ ahommɔne na wɔ saa nipa ne mu. Enti ɛbrɔ yɛ TV ase bɛyie wɔ hɔ ahommɔne wɔ hɔ saa nso na monyini so sɛ honhom papa bi so firi wɔ Nyankopɔn nkyɛn. Wɔn sɛ ahommɔne wɔ wiase no nso honhom papa so firi Nyankopɔn na wɔ wiase. Saa Nyankopɔn honhom na ma nipa nkwa. Sɛ yɛbɛgyina Twerɛ Kronkron no so a enipa nkwa emfiri saa Primordium soup na abodem nyansapa de suafoɔ ka sɛ ɛyɛ nsuo mu a no mahwie nura gum saa ɛhɔ no na nkwa firi ba no nyɛ no korɛ nkwa a wɔ nipa mu no efiri honhom efiri wɔ Nyankopɔn ɛno ne ade Twerɛnsɛm Kronkron no ka kyerɛ yɛn. Na ɛno na ma nipa nkwa honhom a efiri wɔ Nyankopɔn no ɛno na ma nipa nkwa na so mama yɛn kae ne yɛn kyerɛ asɛm baako paase. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛbɛgye di saa honhom wɔ hɔ a monkae saa honhommɔne nso wɔ hɔ na moa mu mutumi hunu nsunsuanso a ɛda wɔn a honhommɔne wɔ wɔn mu a wɔn di bɔne no ɛne wɔn a honhommɔne ni wɔn mu nso wɔn bɔ ɔbra pa no mu yɛnkenkan Ephesians 2:2 na aka ne no monante sɛdeɛ wiase abrabɔ teɛ ne sɛdeɛ wiem tumi no mpani no teɛ honhom a nansan ɛyɛ adwuma wɔ wɔn a wɔyɛ asoɔdene mu no mpo asoɔdene honhom bi yɛ adwuma wɔ wɔn a wɔyɛ asoɔdene fuo mu
Anuanom, what ya monhwe? Baabi a wudi efiri. Baabi a asodene efiri. Baabi a nipa enya kukuduro so retia wo Nyankopɔn. De nti e ma nipa tumi ye niyama ho tie wo Nyankopɔn ne ya asodene honhom a eye adwuma wo enipa mamu. Said ye wiase ana wiemu tumi no mpani no tie. Twerɛ Kronkron ye fa ne say honhom a eye adwuma wo asodene mamu no eya honhomane ye wo wi. Obehunu adekudie ntira ye woni pa binum wo honom a abanefo sam die ye wo nom de atoda udwene nipa binum ho kra won tiase uhunu adekudie ntira ma nipa ye difode pesa uhunu adekudie ntira nipa yi nani brade obi wo honom a ehia no so obewia afra mo kleptomania kese on de krono no de we ontumi nyaabo krono bo na dwuma da bia wo hu biribi anu wo pesu wo wia ade no wo hia so wo pesu wo wia yenem ne nipa wo yefra mo kronfo tatwi amwa no sabi nga anong taga Bulacan sa sobra kana wo binim wo so a ang gawin mo bonidi ahodo akokwa wo ne binim wo no mo ama sempa Opemas ni bibie mekai abemu abi wo Bulacan oba bi obehu ni bia open ototo mo na sampo toto agira mo akra mo na enuanom say ni pay enya ahomani na weni every sempre pi no weni pa de hindi naman masama yun gawa na ade wo nipa mu nipa bia wa atenka weni pa bia wa akono boni die enim so wa akono na wa atenka afise Nyankopɔn boka nipa wonti na woba bu ne nsa bosome bia no oba bu ne nsa na oba nsa bu mu no yung ovulation period ebia se osha na so bu ne nsa bu akire no sabe ne kondo so opeso wo ne beremada isa ne kosia na ebia ha ne ninti ne nsa bu akire breso mu ade breso mu ade oba bia bu ne nsa bu akire no onya sa atenka ne se apeso wo ne beremada breso mu ade wo enipa mu bemma mposa memma so nya sa atenka ne se apeso wo ne wo bada ade a yabo ya nipa mu sa akono no sa atenka no wo nipa mu na mom sobra ka na atomo na atoa na agira mo nyina woto wo mo na wo de ye beyi ka ho ahomane na bia ye sa nipa mu adwuma sobra na yun trabaho na yun baba konso no abarama ba konso no owoyere that's all one penamfo nsia empenamfo nso wanya beyi ni ahomane na ye omu adwuma woyere ba akopa wani so no asa kofa nsia beka onye bayifo wo de nkanye beyi na ye wo a wo kunu na wasa akofa fofra bepe so eti edie ne pia nipa mani dibone edie ne pia nipa mani so retia wo Nyankopɔn na ya ahomane nti akra konkon se sa hohumi eye ewiem tumi honhom a ya asodene mamu adwuma awom sa ahomane wo wiase na so ahom papa so wo wiase ade yedi ho adanse yese sa ne o maye pia nipa ma wodi bone ahodo a wodwene ho a wonte yase no eya ahomane wo de hwe wa wo ba wa wo no ede na be mu wokum no nya ahomane na ye wo sa Bɛka dakoro baabi na abofra ketewa bi no wosu wasu sa ma wa papa no ontumi mpo emma akra ne nya isu waya ma abofra ne ntumi nya so nim do ya akwala no no wo no amu amu ne hu no de akwala no kwohye mo no no ano fra mo no ana me se ya pa se mani we hu bi nka me hu bi anka o mepa na ni so ka fra badoma wontumi so ya akwala ketwa akwala osu na o papa ntumi ma ne nya isu nti no amu si just no de ne kwohye da asen ni no no ano fra mo no napakasama niyan ano yan
Every say, Media, me who na mean to me come on. Every say, a colake to BCC no one, Mema, Huni, Mfancho. And you know, had the intin a month 4 years, what in the phone or Muti Bonia who would be a home been a year one more. I didn't and American say, and you are home, my idea would to me on watch, meant to me on watch home and infam my chums at home, every say a home. That's when you know our home money at Juma, one you would bet to me, home on the wound to me, who knows bet to me, who Juma, one way, and fat to home. I better what push. Where the bay feared you watching. The home and mere. That's our home money ban, so Merriman Rantu, more than a fool woman to me and fan one to fem. A moon to me, pum manaso. Mehunu yamia, made many work in Yawa Guagua, our Pampanga. Mehunu, I saw phone. Omoche me bro me wa Pampanga, nipa mi enu so me mu. Atale du ya ho. Ena ba ko bobbo manim ne me pantan twede. Ena ba ko bo me yefunu mu twede. Omo ye merema mienu no mo so me mu. Neso mantumi anye me ho. Nanzo hwe oba bere wa wadi beye mfie di o watwe na mrante wa num ntumi mfa ne nto fam no. Na wa hwe ade na tini mu. Oma ye nkenkan ma ko ngoma tinim timo ba ko. Na woduru apo no eja Gasaria fo asase so na ofri kuduo no mu entamara na wonipa bi a owo homfin free abodan mu wo asie hia no ono na wode abodan mu aye ne tenabre na obiara ntumi mfa nkonsonkonso mpo nkyekere no bio obiara ntumi nkyekere no obiara ntumi mfa nkonsonkonso mpo nkyekere no adentira na wata de noto empochere ne nkonsonkonso mu nanso watete nkonsonkonso no bubu empochere no mu na obiara ntumi enwo dwono na makasupil sa kanya. Sobra to. Si kapatid na karne 5 tao na supil Yen yes nonko aboroso. Kaya emaraman kunyaba kanin. At yung mga pinagpapatid. Wain po di ubiyan tumino. Mga tanikala. Alam nyo kung bakit. Binapakarami palang masamang espiritu nito Na. Natin ang istorya. Unma do kudiyan tira. Wa homani bibiri. Ay nagsisisigaw sa mga libingan at sa mga kabundukan. Na debiara. At sinusugatan ang sarili ng mga bato. Na da awiania na jo owaboda mune emepo ne. Abuo ntam tie abuo nagsisisigaw ng malakas na tinig na kanyang kitana ho. Na wahunu Yesu wa chiri na wotumirika ba koto no. Na de nakase tie mu se de na mene wo Yesu Nyankopon a owo soro no ba waye. Me do wo Nyankopon se hame. Every say waseno say wo hom free fi woni panumu. Na Yesu bisa no sa wudin di say na wubua say medin de adom efrisi ye bebre. Marami kami at ipinamamanhik na mainam sa kanya na huwag silang palayasin. Na wasre no pi say manom pamoni mfiri kuro no mu ng mga baboy. Wasre ne pi say pam won mfiri asase no so na empreko enso na empreko kuopi wo bepo no so already na homane no nyina sre no se pam yen ko empreko no mu na yen ko hyene won mu na oma won kwan na homfi no friadi ko hyene empreko no mu na empreko kuo no nyina bo krididi sane wabotan kronkron no kogu apono mu na wabeye empem num na watete wi apono mu warmo dos warmo ye dom sabi niya Legion Kristo bisa homone ne se udin di sen
I say one din a dom every say one of those. And you are sabering. Roman 4 Asra 4 when you cast a dom water tenno. A domino, why am Pimonson, and so bet to me a free a yen the Pecubi said domino. I was Sarah for when you say why am Pimonson. Isang legion ayon sa Thayer definition ng salitang legion. I don't know yet domino. Nakasulat sa Greek Bible. Yene a dom massacre. I what kind of Greek Twerɛ Kronkron. Itong mga espiritong itong nandun sa isang lalaki pagkalakas-lakas. Enti dom why am Pimonson. Number sound money. Kaya pala si kapatid na Karne. On who had done it? I don't console Google on a humanity tintina when we are back carnin. Almost our barber one and some merriman to me no. But I know, no, every sound home money and so. So very merry war gathering, no. Now who had dinny piece news our barber way. Every sound home money at tinny mono your dumb. Yet, say, our home money, your casa dumb one way and pemon at your son, and as I'm pemon. Batayan ng Sabadiste. Pero hindi sila Omuko gum preko ni. Omo nyina wuye. ang mga baboy daw may masama. Afei, SD for the year nyina so. Omo nyina so nyina ye mfumo so omo se ye nwe preko. Ebese ahomane wo preko mu. No kure bia ni ahomane enim preko mu. Adentira. Ebese ahomane no sere. Awurade Yesu say. So woman free say any panimu a woman no kwan woman no kwan woman wonu kwan won kwhyem preko ni mu ebia preko ni kan say sene bisa ahoma ne betena yemu ma yatena se pa de anke di bewu that's why the for say preko no preko mu na ahoma ne te nya no kore ahomane a ewo ho no no Awurade Yesu Krosto amma won mo kwa mo wo kwhye sa mpreko na wo ho no nko mu enye wiase mpreko nyina mpreko ne mmawa hodo honhom bia ahomane bia nte wo mu ahomane akwhye sa amoawa ne mu no wo mo so ampe honhom ne nti no mo kɔ no mu nso no wuye ewo ponimu sanka mpreko pa ahomane a sanka mo nko nso no mu nko afezi fo say Kristo pamo ahomane kogu mpreko na wo ho no nti no mpreko we wiase nyina ahomane wo wo no pamoto enyanyansasem no kure bia ni kwesa ahomane wo mpreko mo da na mpreko no wu ekɔ ponimu ko wu ye so mo mpe mpreko mpesa ahomane betena wo mo nakita ko yung kanyang mga itong ganito niya oh. And I'm home shani will be more. Now why I didn't obi antumi wo no onuaba up sa onuaba be the way abra ahomane ne ko ni mu no tapos nga ganon ako ano ginagawa nagwawala anyway nyina ye ko namin yon ayun awanan Diyos na anib pa nga yun sa iglesia o tiye timu no at hanggang nung bago siya mamatay nakausap pa na befre so ye be ma da so ye to dwom ye to ye dwom ne ye bom pa ye no na hoto no apem so wo bewu no brother Daniel mpone no kasai wasa try entenu anu me no krasa homane wo ho ara so na hompa panso wo ho mesi de hunu ye okwan be na betumi afa so se yin homane tenimu yin hombane ntenimu mo hunu nipa bi na so wa badaye me nipa ne nye na busuani o onim ne baabia na so wo pese wo bo wasa nipa no pese wo ye papa ma sa nipa no a ohom papa na tenimu yen kenkan Mark 6:13 Galatians 5:22 ohoma ba na odo ene gs mudwe abojo chore ayemuye papa yo JDA kawa honhom papa wo mu a aba di kan sunu wo mu ne yodo enigye esumdwe abojo chare ayemuye papa ye jidiye
Ye na kyerɛ sɛ wo honhom papa te mu. Ye ne honhom kronkron no aba. Da wo hunu nipa bi. Na so wo dɔ. Ema nipa. Na wo asumdue. Na wo abodwokyere. Na wo ayemuye. Owo papa. Ye na nyonko nipa papa. Ye na nyonko nipa ayemuye. Owo abotre ma nipa asumdue wo bi. Ohunu sɛ nipa ya wo papa te mu. Enti ampa sɛ honhom bane wo ho ɛna honhom papa nso wo ho. Enti saa nkrofo no mo je honam fam nneɔma nko adie no. Wɔnom na sɛ honhom bi ani ho. Honam nneɔma nko na wɔnom gidie. Ye ne wo na wonye Onyankopɔn ni enu gidie. Galing sa espiritu kundi ang paniwala nila. Wɔnom mpɛ sɛ wɔbɛgye di sɛ honhom firi Onyankopɔn. At natural selection. Awo sɛ nipa nkwa firi primordium soup mu. Makikita natin Sɛ Twerɛ Kronkron no ne yɛde yɛn gyidie bɛgyina so a. hindi yan ang primordial soup. Yɛbɛhunu sɛ ahonhom wɔ hɔ. Espiritu ang Diyos. Deɛ ma nipa nkwa no ɛnyɛ primordium soup. Onyankopɔn yɛ honhom. Na sɛ onipa bɛtena se nti na Onyankopɔn ma nipa honhom. Whether good or bad. Gusto ko kapatid na Daniel, kapatid na Sɛ papa na sɛ bane yɛ honhom wɔ hɔ. Ngayon, kung meron tayong makukonsulta sa kanila, kung nakakita na ba sila nung ganon, parang yung Yɛbɛtumi abisa wɔn a wɔtie dwumadie yi a. Sɛ wɔn mahunu deɛ mahunu yi pɛna. let us share our Ɛyɛ nokorɛ. Ahomane wɔ hɔ no. kung talagang Saa baabrewa na mehunu no no. nag-iisa lang na Ahomane mehunu ahomane wɔ ne mu. Ɔma yɛ misa afoforo bi a wɔn nso hunu biribi sononko. Brother Joseph na wɔn nso ɛ. Brother Sani, Brother Dani. Muhunu honhom bi saa pɛ. manifestation na talagang merong mga umiiral sa mundo na Muhunu sɛ dito. adadi sɛ wiase Akong personal na experience eh. ahomane wɔ wiase. Nasa bahay po ako. Hindi ba ikaw dating sakristan ng pare? No, mahunu yɛ mpɛn. Opo, kapatid na Eli. Sɛ kane na wɔyɛ altar boy. Ako nga Ɛwɔ Catholic asafo mu. experience. Ilang taong ka sakristan? Mfie dodoɔ sɛn na Mula po ɛyɛ osom yɛ wɔ mo afɔrebukyia ne sɛ catechist. 15, so 10 years po, Brother Eli. Ɛfiri me mfiri nhyia nsia kɔpem du nsia nti mfie du. Opo, Nti mo na yɛ amɔre asɔre ne communion no ebi ka no mo awe. tawag nga po Ano nila, Lagis Pisamba. debia ne yɛte asɔre dɛm hɔ no nti no. Ɛyɛ ne yɛ mo frɛ yɛ sɛ asɔre dɛm nkura. Sana na mo frɛ yɛ asɔre dɛm nkura. Sa personal pong experience ko, kapatid na Eli, edi nasa bahay po ako. Brother Eli, miya mo nso mafa yɛ mo pɛ. Tapos, umuulan po, alas 7 ng gabi. Ti da koro bi na me wɔ fie Doorbell. na Linggo naman po ako. na nsuo tɔ. May nag-doorbell po eh. Pagka Nti obi ba bɛbɔ yɛ pono mo mia doorbell no so. Ti me yɛ ntɛm mɛkɔhwɛ sɛ wala naman pong tao sa labas. obi wɔ hɔ no mo a nanso metee nne no ɛnyɛ yɛn fie no adama ne no. Doorbell at pagkatapos tutuloy Na mehwɛ security camera ni mu no. ang iba po Na wɔ nipa biara nso nyina yɛ dan n'anim hɔ. pwedeng ginawa Nti sɛ obiara nyina hɔ a ɛyɛ dan na obitumi bɔ adɔma ne mu abra. kundi meron po talagang spirit. Obiara mpo ɛyɛ anasɛ yɛ doorbell no Na-realize nga, ɛne ne yɛ ɛna sound ne yɛ different. tao, wala, tsaka walang po- Meso mehwɛ yɛ camera na nipa bi ante hɔ. Sino pipindutin Obiara ni yung hɔ. doorbell? Kung Ɛwɔ mo so na nsuo tɔ kɛse. Hwan paa na nsu kɛseɛ wei ne mframa dendene. Ba bɛgyina hɔ ba bɛbɔ adɔma ne mu ana ba bɛbɔ wɔ doorbell ne mu. Kaya pag ganun po, sabi ko, Sa sɛ nka nipa ne bɔ mu a ɔwɔ sɛ nka mete po talaga, hindi po kaya saa doorbell no nanso ɛbɛyɛ so no nkwa de tena tebea bi saa wɔ hɔ. doon, kundi kung walang espiritu talaga, Wɔn a wɔn nyɛ honhom ne ani mpo ntumi nkyerɛkyerɛ. ng mga ganyang, masasabi ko minsan parang kababalaghan po. Hindi po wala na pong paliwanag. Ano na lang ang sasabihin natin sa sarili. Ɛyɛ yɛka sɛ wei deɛ Sinit ba ako? Hindi, alas 7. yɛyɛ honhom so no nko bi honhom kɛseɛ bi ebi a wontumi nyi ni anaasɛ daeɛ na meso. Nasa ano ko eh. Nasa may kitchen
Aya da ye verse sa brada me nai. Na ya nwumre no so na metwetwe nkyɛnse mu mpo wogyaade. Te mia mu so mehunu saa na mane bi. Brada Sane wo nso e brada Rodel. Wo nso wahia bi di saa pɛn. Memete bie mu no. Metumi aka sɛ eye bibiri avisa bra na menya meye onua wo asafo yi mu no. Paliwasan po kasi yung akin pong lola Na ay faith healer. Nanghuhula, nagtatawas, at siya si Santa Mariang Birhen. Ganon din po yung lolo ko, albularyo. Na doon sinibit sa beng. Sabi anas. Kasi namin, yung po pinatayo ng nanay ko. Doon po dinadala yung mga nagpapagamot. At doon din po dinadala yung mga sinasapian ng mga nanggagamot. Meron po akong nasaksihan na hihimatayin bigla, nag-uusap-usap kaming gano'n. Halimbawa, nagsasalita, biglang hihimatayin. Pagkatapos, pagbangon niya, magiging bulo na at titanto ninyo. May gano'n po. Iba-iba po kasi. Meron po, siya naman daw po si San Miguel. Nag-uusap-usap sa loob ng chapel, biglang hihimatayin, babagsak po siya. Pagbagsak niya, ang pinagtataka ko po, nakahiga siya, nakatagilid, umiikot po siya. Umiikot. Nakatagilid sa kanan, umiikot. Tapos, pagbangon niya po, lumalangit-ngit kada lakad niya, kilos ng kamay niya, may lumalangit-ngit na parang umaakit sa hagdan o parang pang gumaganon tuwing gagalaw po siya. Tapos nanlilisik po yung mata, tapos sumisingasing yung ilong. Ganun po ang itsura niya. Tapos, ang boses niya po iba. At sasabihin niya po, ako, si San Miguel. Ganun po yung ano niya. Kaya nagkaroon po ako ng maraming curiosity sa religion dahil lumaki po akong Katoliko dahil gabi-gabi nga po nagdadasal po kami nung bata po kami, lumalakad kami ng paluhod. Magmamano kami sa lola namin na mula sa maliit hanggang palaki nakapila po kami lumalakad ng paluhod pagkatapos naming magdasal ng dasal ng Katoliko. At yun nga po yung nasaksihan ko isa, kaya marami po akong tanong sa isip bakit merong ganito. Merong si San Miguel, may si Santo Niño, meron si Nazareno, meron si Santa Maria. Naguguluhan na po ako, kapatid na Eli, dahil sabi ko, parang dami yatang Diyos. Na-realize ko na lang po yung kapatid na Eli, nung maanib na nga po ako rito, na ganun pala ka ako yun. Kaya pala ganun na may mga ganong klase ng mga pangyayari, may mga sapi. Kaya katabo po namin, may sapi. Kasi merong iba, siya raw si Magdalena, gaganon po yung kamay, ikot ng ikot yung kamay, tas kabilaan. Kaya nabansagan po sa amin yung si Elsie, ganun po kasi himatayin din pagbangon, si Maria daw siya, si Magdalena, iba-iba po tas puro nang gagamot. Tapos naranasan ko na rin po yun, na pinatungan ako, yung pong si Santo Niño ron na sinasabi, nagpapatong pa nga po ako ng kami At dahil pinapabagsak niya yung mga tao, nag-try din po ako dahil nagkukwento yung mga taong bumangon, nakarating daw sila sa langit pagbangon nila. Mula doon sa pagkakabagsak nila nung patungan sila ng sabi ko, gusto ko rin makarating doon, kaya sumubok po ako. Nabagsak ka naman. Hindi. Ang nangyari po kapatid na Eli, ang sabi po sa akin, tumitig ka sa aking mga mata. Tumitig naman po ako. Pinatungan ako ng kamay dito sa ulo. Habang nakatitig po ako, sabi ko, Diyos ko, bahala ka na po. Di ba, sa kabrechire no? Hindi niya po ako mapabagsak. O de, nensa si me mama so, ano waka se, menhwe n'anim. Nti, empire me bɔ ne mitiri mu ne sɛ, Awurade, ɛpɛ sɛ mekɔ heaven nti ne ma, saa kabrechire ni, honhom ɛnhyɛ me mu. Nti wopia me ana ɔde ne nsa si me mama so na me ntɔ fam. Enti no ɛyɛ ne sɛ wopia me bɔ hɔ. Ɛno sɛ de be so me mu. Nanso ɛbra wopia me no. Ɔsɛ sɛ me tɔ fam me hunu ɔsoro ahemman mu. Nanso wopia me ne ma hu ɔsoro ahemman mu biara. Ti manye wɔn mo ani. Na ma hunu sɛ saa na ma nya Nyankopɔn ho no ho. Nyankopɔn ho ho. Ente wɔn na so ma hunu ho mmɔne adwuma a wɔyɛ. Tapos mga kakaibang kilos.
Omo kura ne ahodo. Alam kung saan nanggagaling yung mga ganun. Omo ho keka ne yesononko. Magsasalita, nalilisi ka Na ng minimi kilos, lumalangit-ngit, tapos nakahiga, umiikot. sa won mo kasa Nalaman ko na lang na talaga po palang may masamang won man ko siya dane. ganun po. Nti ama mahunu sampa ahomane wo hono. Wala silang paliwanag dun eh. Afe bisa wana wo nye Nyankopon ni no. Omo ntumi nkyerɛkyerɛ. Wano mo ntumi nkyerɛkyerɛ mu enkyerɛ de kodie nti a ɔbaa berewa na ho tumi ya dendendene na ɔkasa te sɛ berema. Yaso Twerɛ Kronkron bɛkyerɛ wo sɛ ɛyɛ ahomane na ɛyɛ saa. Ahomane wo ho. Sa ahomane wo ho de a saa ara so na honhom papa nso wo ho. Na honhom papa no ɛmma nkwa. Nti no kora sa ahomane wo ho. Ampa sɛ ahonhom wo ho. Obɛde no wadi ho adanse, obɛsɛ de no wakyerɛkyerɛm ɛwɔ anisuo. Wana wonye Nyankopon ni ade wonye Nyankopon ni obɛde no wagye ahonhom wadi. Isa na sɛ wɔn mo nyi wɔ Nyankopon ni nti. Nsɛm a Twerɛ Kronkron no ka no wɔn abo atu agu sɛ enkwa efiri wɔ Nyankopon. Enkwa efiri honhom. Megidi sɛ yɛnko ampo dɔɔso. Sɛ yɛbɛdi ho adanse akyerɛ yɛ sɛ de Twerɛ Kronkron no ka no. No kore wɔ sɛ yɛfa. Ɛne ɔma esie. Yɛbɛtumi aka sɛ ampa sɛ ahomane wɔ hɔ. So ampa yɛwɔ nipa bi ni mo hɔ no ma wɔn mo nye ahonhom ni. Wɔn mo nye ahomane ni. Ntɔmo ne Sadokifoɔ nyina kuta honhom baako. Ahonhom engu. Sadokifoɔ honhom. Hindi naniniwala sa mga anghel, hindi naniniwala sa espiritu. The same spirits that Wamonye ahonhom ni, wamonye nag-umpisa rito sa paniniwala. Enoma bebree ni saa nipa yi. Saa ahonhom nso te wɔn mu. Enema wɔn de saa gidie yi ba ɛsɛ enipa enkwa efiri Primordium soup mu. Bunga yan ng hindi pagtitiwala na may Diyos. Ebi ni mo no ma wɔn mo nye wɔ Nyankopon ni nti gye a wɔn mo nye Nyankopon ni nsunsanso ne no. Wɔn mo nye Nyankopon ni no. Nsunsanso a wɔn de bani. Adeɛ baako a ɛwɔ mu wɔ ne sɛ yɛ wɔ nama bi ni mo hɔ no mo a ɛdene a esisi a abode mu nyansapɛ de suafoɔ kora ntumi nkyerɛkyerɛ mu. Ɛso Twerɛ Kronkron deɛ ɛwɔ ano yɛ ne nkyerɛkyerɛ mu wɔ hɔ. Yɛn di ho adanse sɛ Twerɛ Kronkron ka no korɛ. Bisa ho saa de ntina saa no me esisi. Ɔbaa berewa wɔde wɔ berema no ɛkasa. Na mmerema ahoɔdenfoɔ no mu ntumi mfa ne nto fam. Ɛyɛ honhom na yɛ ne mu adwuma. Da so abode mu nyansapɛ de suafoɔ de ɔmo se honhom biara ni hɔ. Ade ɔmo se Nyankopɔn ni hɔ. Na so yɛ de yɛ gidi. We are witnesses to the reality of extraordinary things that are happening on this world. Pag-aaral lang kayo na ewiase no ma hodo sisi. Makikita mo ikaw O de mama yɛnhyia no kwasɛm ne nneɛma a ɛkɔ so. Wa mu behunu sɛ oyɛ ɔdanse ni ahomane wɔ hɔ. Yɛ wɔ ahompapa wɔ hɔ na ɛwɔ ahomane wɔ hɔ. na pinanggalingan ng lahat ng buhay na nalalaman natin sa atin. Onyankopɔn te ase. Ne mu na nipa ɛnkwa nyinaa efiri ɛno ne ade a yɛ nyinaa yɛnim. Na ansa na yɛ ntem bɛtete ne yɛpon no ɛpamokyɛw. Mama yɛ na Onyankopɔn ase wɔ mpae. Bomanuanom mama yɛ mo mpae. Yɛn ɛgye Nyankopɔn. Otumfuo ne wɔ kɛseɛ. Awɔ yɛn Awurade Yesu Krosto din mu. Bra. Yɛn nyinaa yɛbɔ mu atie wɔn nsɛm kronkron awie no. Abio yɛbɔ wɔ yɛn nokora seda afɔdeɛ. W'akwanya pa a wɔde adom yɛn. Wama yɛ kwan ama yɛte ase afiri yakoma mu. Wama yɛhunu sɛ wote ase firi teteete.
wɔte ase firi daa nkwama mu wɔne yɛn Nyankopɔn twede yɛn mpona ɔwɔ sɛ yɛgye wo die ne yɛde yɛn werɛ nyinaa hyɛ wo mu yɛde wo yɛn nkwa ne yɛn ahoɔden so ka Agya yɛgye di sɛ ɛwɔm sɛ yɛn aniwa anhunu wɔ nanso yɛnya wo ho atenka yɛntumi mpo sɛ tumi bi wɔ hɔnom a ɛma yɛn nkwa ne ahoɔden na sɛ nnipa binom gyidie ayera koraa no a yɛsrɛ wo ma wɔn nsua na wɔhunu wo kwan yɛsrɛ wo sɛ da yɛn yɔnko nnipa ase yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn yɔnko nnipa mmɔbɔ na wɔn asua sɛ wɔbɛba bɛda wo aseɛ yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn mmɔbɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nna bi bɛba na yɛn nyinaa yɛaba w'anim aba abɛhyia w'atemmuo adwa yɛsrɛ wo sɛ ansa na saa da no mmra no wɔbɛma yɛn nyinaa kwanya pa ama yɛatumi asom wo ansa na w'atemmu da no aduru boa yɛn na yɛntumi ne wɔ mmara nsɛm so ama yɛkwan ma yɛntumi ntena ase ɛnkɔpem hɔ ma yɛtwa toɔ wɔ yɛabrabɔ mu Agya yɛbɔ mpaeɛ ma yɛn yɔnko nnipa bebree ɛfa ahokyere mu nneɛma dendene ne nnipa bɔnefoɔ ɛna adaasɛm ne wɔn a wɔdwene wɔn yɔnko nnipa ho adwene bɔne ɛna wɔwi ase yɛsrɛ wo hunu yɛn mmɔbɔ ma yɛntintim wɔ wo mu ma yɛn gyidi a yɛwɔ no wɔ mu no nyɛ dene ma wodɔ ɛntena yɛn nyinaa mu na yɛnya akoma mu asomdwie aberɛ a yɛwɔ wiase ahohiahia wɔ mu aberɛ a yarewa ahodoɔ aba apete wiase nyinaa no yɛsrɛ wo ma yɛn ahoɔdene ɛne nkwa tentene yɛsrɛ wo sɛ aberɛ a yɛbɔ wo mpa yɛfa yɛn bɔne nso kyɛ yɛn sɛdeɛ yɛde akyɛ wɔn a wɔfom yɛn no anidasoɔ ne sɛ daakye bi yɔnko nnipa bɛka yɛn ho ama yɛto wɔ so asua wo nsɛm kronkron wo na animuonyam ne ayɛyie yɛ wo de adaa Agya yɛda wo ase bebree wɔyɛ Agya nkwa Kristo Yesu din mu amen. Tanggapin po natin ang walang hanggang pag-ibig at ang insyira tumi wɔ mu afiri Agya Nyankopɔn a ɔwɔ soro adom nkwagye ne ayaresa afiri ne Awurade Yesu Krosto ne honhom kronkron mo daa yɔnkoyɛ ɛntenetene ayɛ ne yɛ nyinaa mu hene ne yɛ yɔnko nnipa nso sɛsiɛ ne daa nyinaa amen. The Members Church of God International returns from nyinaa aba yɛn asubɔ nkyerɛkyerɛ ase ana mamra ne yɛnsua yɛn Awurade Yesu Krosto mmerɛ nsɛm yɛyɔnko nnipa yɛn mu nyinaa ase kyerɛ ne sɛ yɛba abusua ne yɛyɛ Kristo mmerɛ nsɛm Kristo nkyerɛkyerɛ asɛmpa no mmerɛ nsɛm a wɔ hɔ ma yɛn wɔ yɛ mmerɛ yi mu yɛnom tutusuo dudu ka ho ana Awurade adidie a yɛgye mu ɛbɔ mu afɔdeɛ ka ho ana ɛyɛ Awurade Yesu Krosto mmerɛ nsɛm sɛ ɛyɛ akyiwadeɛ sɛ ɔbɛwe prɛko nam ana mmɔnkɔ no ne ɛkeka ho yɛretɔn saa frɛ mu wɔ dɔ kwan so ɛne da soɔ ne sɛ mobɛka yɛn ho asɛ mɔwɔ pɛne akoma so adeɛ bi sɛ
mobɛsua Nyankopɔn asɛm a yɛne Awurade Yesu Krosto no korɛ asɛmpa. Yɛbɛhyɛ aseɛ Ɔpɛnimma bosome da ɛtɔ so 6 ɛyɛ dwoɔda anɔpa no ndu baako. Menkye akɔma mu yi.
minsan nadarama ang puso ko, nangangamba at sa isip ay tila di ko na makakaya pa. Ngunit lagi kang nandyan sa aking tabi, na pumapawi ng lahat ng aking mga bighati. Hindi na baling, hindi na baling masaktan, hindi na baling mahirapan. Huwag mo lamang iiwan kahit na anumang danasin pa, basta't ikaw ang kasama. Lungkot man ay ligaya. Minsan nadarapa, puso'y tigil ng balisa sa sarili, sinasalita makakaahon pa kaya. Ngunit tinig mo'y dagling maririnig, sinasabing bangon anak, ika'y agad na tumindig. Hindi na baling, hindi na baling masaktan, hindi na baling mahirapan. Huwag mo lamang iiwan kahit na anumang danasin pa, basta't ikaw ang kasama. Lungkot man ay ligaya, pagkat ikaw ang siyang kalakasan. Pag-asa ko at kailangan, sa puso ko'y sinasamba kita. Dahil sa'yo nabubuhay, Ama, wala na akong ibang hiling, kundi ika'y makapiling sa buhay na ito at darating. Ikaw ang lahat-lahat sa akin. Hindi na baling, hindi na baling masaktan, hindi na baling mahirapan. Huwag mo lamang iiwan kahit na anumang danasin pa, basta't ikaw ang kasama. Lungkot man ay ligaya, pagkat ikaw ang siyang kalakasan. Pag-asa ko at kailangan, sa puso ko'y sinasamba kita. Dahil sa'yo nabubuhay, Ama. Dahil sa'yo Ama.
Harap ko sa tuwina ay masilayan ka, Ama, hanggang sa walang hanggan ay magkapiling ka nawa. Ang dalangin ko ay samahan mo sa pakikibaka, pagkat hindi ko makakaya pag ako'y nag-iisa. Pumanaw man sa sanlibutan, hindi
kabutihan mo ay aking nababati. Mga kaloob mong hindi ko masabi. Pasasalamat sa iyo'y walang patid at sa pagpatak ng aking mga luha. Aking nadarama paglingap mo, Ama. Sa laot ng lungkot, aliw ka't ligaya. Ama, salamat sa haplos ng iyong awa. Ikaw ang aking Diyos, may ngiti o luha man. Ang pag-ibig mo'y laging nararamdaman. Ikaw ang aking Diyos na paglilingkuran. Magpapasalamat anumang maranasan. Ikaw ang nagbigay kulay sa aking buhay. Ikaw ang aking Diyos, magpakailan pa man. Aking naasam pagdating ng araw. Itong mga matay di naluluha pa. Sa paraiso mo, tunay ang ligaya. Sa piling ni Jesus na aking sinta. Ikaw ang aking Diyos, may ngiti o luha man. Ang pag-ibig mo'y laging nararamdaman. Ikaw ang aking Diyos na paglilingkuran. Magpapasalamat anumang maranasan. Ikaw ang nagbigay kulay sa aking buhay. Ikaw ang aking Diyos, may ngiti o luhang maligaya sa puso'y umaapaw. Pinupuri ay ikaw, ikaw, ikaw. Ikaw ang aking Diyos, may ngiti o luha man. Ang pag-ibig mo'y laging nararamdaman. Ikaw ang aking Diyos na paglilingkuran. Magpapasalamat anumang maranasan. Ikaw ang nagbigay kulay sa aking buhay. Ikaw ang aking Diyos, magpakailan-kailanman. Ikaw ang aking Diyos, magpakailanman.
Pagkatapos ng ulan, ikaw ang umaga ng gabing nagdaan. Ikaw ang nagtakda ng simula't katapusan. May tangan ng ngayon at kailanman. Ikaw ang pag-ibig na hindi magwawakas. Ang ilaw at patnubay sa likong landas. Sa panahon ng taglagas, pagsuyo mo'y musinag ka't wagas. Ikaw ang kasama nang tumalikod ang lahat. Ikaw ang bumuhat ng pasan kong kaibigan. Ang alay mo'y patawad, di man ako karapat-dapat. Ikaw ang kaibigan kong tapat. Ngiti kang papawi sa luhang papatak. Nagtatagong galak sa likod ng pag-iyak. Ikaw ang kasama nang tumalikod ang lahat. Ikaw ang bumuhat ng pasan kong kaibigan. Ang alay mo'y patawad, di man ako karapat-dapat. Ikaw ang kaibigan kong tapat. Ikaw ang kaibigan kong gawa mo ay di ko malilip, di maabot ng aking isip. Bawat oras, bawat saglit, binubulay sa aking dibdib. Nais kong
nais na iyong mukha. Mamahalin kita, yan ang aking pangako. Ikaw ang alaala ko, laman itong puso. Hanggang mundo ay maglaho, pag-ibig ko'y iaalay lamang sa'yo. Mamasdan ko sa tuwina, larawan mong anong ganda. Kung lahat may lumipas na, mananatili na rin ka. Mamahalin kita, mamahalin kita. Ikaw ang alaala ko, laman itong puso. Hanggang mundo nito ay maglaho, pag-ibig ko'y aalay lamang sa'yo. Salamat sa pagmamahal na sa akin ibinigay ngayon, bukas at kailanman ika'y pasasalamatan. Mamahalin kita, yan ang aking pangako. Ikaw ang alaala ko, laman itong puso. Hanggang mundong ito ay maglaho, damdamin kong ito'y hindi magbabago, pag-ibig ko'y iaalay lamang sa'yo, lamang sa'yo.
Brothers, sisters, and fellow men, the scriptures has prophesied perilous times ahead. It has warned us about the evil that will beset humanity in the last days, where people will turn against each other because of greed and the insatiable hunger for power and world domination, and about horrifying plagues and famines that will take the lives of millions worldwide. We are now starting to witness these signs one by one. Unrest and turmoil all around. The unmistakable stench of evil can be felt everywhere. And people are starting to look for answers and are not finding one. It is time to come together as one and humble ourselves before the Lord of hosts. Let us kneel down and lift our supplications to Him that has the power to save us against the rulers of the darkness of this world and the spiritual wickedness in high places. Let us call upon God Almighty for the sake of our children and our children's children, and for every inhabitant of this world who seeks hope and salvation, that we may find peace in our hearts and hope in the great beyond. Despite the predicament that humanity is now facing, brothers and sisters and fellow men, let us prepare our hearts in prayer. Tayo po'y sama-samang manalangin. Panginoon naming Diyos, Ama naming makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan po ng aming Panginoong Heso Kristo, Panginoon, nagpapasalamat po kami sa patuloy mo pong pagtatawid sa amin sa araw-araw ng aming mga buhay. Salamat po sa buhay at lakas na pinananatili mo sa amin. Mayroon kaming pag-asa sa aming mga puso sa pagtitiwala namin. May Diyos na maawain. Mahal niya ang kanyang mga nilikha. Panginoon, huwag ka po sanang magsasawa sa amin. Nanunumbalik kami sa iyo, Ama. Patawarin mo po ang aming mga kasalanan, ang mga kalikuang nagawa ng sangkatauhan. Naunawaan namin ang aming mga dinaranas, lalo na po sa panahong ito, ay pawang bunga ng aming mga maling paggawa. Lumalapit kami na mga nagtitiwala sa iyo, Ama. Sana po, kahabagan mo kami, ang aming mga sangbahayan, lalo na po ang aming mga anak. Sana'y tulungan mo ang bawat isa sa amin sa pakikiharap namin sa mga hamon ng buhay sa araw-araw. Alalahanin mo ang mga nararatay sa karamdaman. Pakihaplos mo po ang kanilang mga lupang katawan. Tulungan mo po ang mga kapwa-tao namin na nawawalan ng pag-asa, ang mga nagdadalamhati sa pagkawala ng kanilang mga mahal sa buhay. Ama, magpala ka po sana sa aming mga kapwa-taong nagbubukas ng kanilang palad upang tumulong sa iba. Ang mga frontliners, ang lahat ng mga kawani sa mga pagamutan na nakikipagbaka-alang-alang na makatulong sa mga may karamdaman. Samahan mo po pagkalooban ng karunungan kailangan
ang mga namiminuno sa kanilang mga pamahalaang nasasakupan upang makatulong sa mga nangangailangan. Panginoon, ikaw lamang po ang aming tanging pag-asa. Sana po, gabayan mo kami. Sa gitna ng maraming mga kabalisahan sa aming panahon ay manatili kaming may kapayapaan sa iyo. Sa iyo namin itinitiwala ang lahat sa aming mga buhay. Bahala ka na po. Marami pong salamat sa pangalan ng aming tagapagligtas na si Kristo Jesus. Amen. Ang walang hanggang pag-ibig ng ating Diyos amang nasa mga langit, ang biyaya ng pagliligtas at pagpapagaling ng ating Panginoong Jesucristo, at ang pakikipisan ng Santong Espiritu siya nawang maghari sa ating mga puso, magpakailan-kailanman. Amen.